Across the world, your full good party radio station. Summer Radio. Akropong Radio 97.1. We bring on the best. Akropong Eddie, I feel back. I feel to say near the bumpy Akropong. And Opoku near Akropong FM for I have a bumpy amount. Say a radical constitution. Akropong FM. Get ready as we pray for you. I feel prepared penny in our bumpy. Say Radimenye. And I'm many see if you Jumasia Menye. But they are back couldn't now dear could do young and so. And they have been a dirty from just small scale to a big level, even on to TV station. But media do not to me so. I didn't start to a gourmet so. A Jumay Akoso, Ayishra, Ayadom. A Juma will be say 124, 1 French coin, 1 far educate. A radiman koson, Utumunti. Amen. Also, chance, also Bebon Pine show. One patch chance, also chance. A radiator was sick. There was a brave, so the Okumayama, Ukuyapimai, a poeman tam. Nagana Manina, a radiator was. It was near Fakra and said, Radi, and no pebia, ni patin quantisum, a wafidiation. Or I used in Esra and say, or Duma, what they are to my fidie. I wouldn't know so my Viasinipa etin some mauri, my ebimra, a rade, say, Shanamra, my phone brim. A Jumarano, say, Radimanicasium ran a brim. Ma onuno hoda, so this Sikapudu share Jumatism. They say, Antimino no Madofunyamia de share. Onunyamia, what famo so, Eddie Jumapeti said, but a poemantum, and a gun a memono, on tin and dimuncham no shram. A Radimana Domia Cassiwa so. No offer fidie so and found Quagiania rechisum, Emre Viasini Penina, where Ja or Ba anyone Gruncrodimo. Amen. Eradia somye nkamu nyina onuadofo awutie me onipa asetremu nsem edoso ebi ya nije na ebi eyareho ne eye nije no ye kaide nanso ne nkai ne kakra bi na ne yareho no ene yentena che na etode bi a edienya ema ne omo yehwese betumi ayo no mpuni yentumi nye ne saaye mu no ena Akropong Radio 97.1 edujumedi a yatudin Anidaso Bere ederebrel fi joda kosi fida anopa biara finonum ekosi emranonum abapaun sima edunum yenga yebedi sa jumedi mu chiame eneme osofo John Quarshie miniminu osofo Nathaniel Kingsley Entsie mesrese yaso leti sa jumedi onyankopon namso ebema waye kunindefo onyankopon shira amen. Kosuana kosu Kosuana kosu Kosuana kosu Onyami be Kosuana kosu En grand cheni paneshe Ansara chiche di finyame chen Je di ensu ni kati kwan Ni na ni nyami asem Tusufa utu ni pasuwe Nipa mo ansu ya rikitwe bi Nansu ya tikwa mudiye Anidaso omubia Tibiane tibianku timisisa Nkuni mashansu dianso nentu wasye Enti onyami be Eya she uhunde If you say, oh, Brian, cool, don't you buy yes, young cool. How am I showing Quantra for Jesus, when now Mr. Woe, my home from Ramet Shremme. Façon sumuye I feel full from Mary me pai
And our parents, so yada eradiase, we are so grateful to God for this morning. Yada Yesu ase eradise meye ade na mesiesie na mema medin atena woso na medwani mukan na obeti enne se ene ukasa na obefa benkum obefa nifa mekyerɛkyerɛ na meku kyerɛ mensɛm ɛwɔ wo kuma mu anɔpɛ yɛma wo ache ɛna yɛma wo akwaba nso ɛba ɔkuman 97.1 Anidaso Bere ɛna anɔpɛ yi Awurade de adom yɛn anɔpɛ yi ɛwɔ studio ha ɛyɛ me Reverend Nathaniel Entsie ɛna me nua barima SD Boateng ɛna anɔpɛ yi yɛ nam dwumadi so ɛna wo ba bɛhyira na wɔtwe nso yɛahwɛ onyankopɔn asɛm na yɛde yɛn ho ato nyame asɛm so ɔtɔfo solo atomdwe nka ho dadi enka ho so papa yo na anɔpɛ yi ɛkɔdɛn ho te dɛn panyame adom anɔpɛ yi kristo asomdwe nka ho biara awurade ne han to biara so kristo han to biara so na asomdwe yi nto biara fi mu obi abusua mu awurade ma na basa nke sie ofidua biara mu na onda ne ho ani nkyerɛ abusua biara anɔpɛ amen
Your mercy is all we ask for. Oh Lord, your mercy is all we ask for. Na yesterday Erade ni se Erade man umobruhunu ɛsɛ sɛ wodi yɛ adwuma no ɛnyɛ adwuma ma wo anɔpɛ Erade man ne mobruhunu ɛnso wo so na mobruhunu ɛntɔ wo so ɛwɔ anamɔn a yɛretu na wɔtwe mu na wɔtwe nneɛma bebree na Erade bɛpɛ sɛ ɔbɛyɛ ɛwɔ w'asetena mu na yesterday nyinaa ne sɛ ɔmma ne mobruhunu ɛntɔ wo so. Enche na yerite afutusɛm a na wɔtwe ana ne da yɛbɛtumi de ato yɛn nkotodwom emra yɛrepie na yɛtumi de abɔbra de atu anamɔn ahyɛ Awurade anuonyam. Quite very soon we would listen for the word of exhortation and word of encouragement for the day, even as we go through the week, and we trust that the Lord is good all the time, and all the time God is good. And start afresh with us, yeah. Start afresh with us. Say it again. Na yɛtwe adwena baso so abo no num apa ho sima akron and pay and 11 July 2022 and ye joda na ye de radiase say ode yen asan ewura na wotwe foforo mu ye ka se dwumadi ehu dawuru ekoso ewo Facebook live, YouTube na Facebook na Okuman Radio 97.1, YouTube Okuman Radio 97.1. Ye ko Twitter ni Instagram so a @Okuman 971 @Okuman 971. Emu bia ubetumi aloge on. Wonso ubetumi afre wunu afre wadanfo afre wodofo na ye mumu na anopei ye fa ye ho hye twedi amponsa. Emra yedi tie na sem Yesu Kristo se modome a muni mashade so na mudi mashade so a mobeye ne agya ne pe na megya nso bedomo anopei odumfi onum yen no manadum enoso mayen ewo Yesu dimu. Your love is generous. Pour out mercy by your love. Pour out mercy by your love upon every nation. Pour out your mercy, Lord. Pour out your mercy, Lord. Ente kura yebeti akenkan sam no efi yenua berima osofo solo ho na yahwe ene baabi a Awurade pese yede fa ye ho baabi a Awurade pese yede to na ahye Awurade anuonyam ente kura. Huge in mercy, loving Father, before you now come. We have been out of steps for so long, in the wrong since we were born. Wipe away our records, every evil record, and start afresh with us. Oh Lord, your mercy is all we ask for. Oh
enche na yeriti onyankopon asem na anopai ehefa na yepese yekan efi. Papa ananopai nyame asem a ode mayen nyame musem kenkan sem a ode mayen dia boyembra. 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. I say, but in a great house there are not only vessels of gold and of silver, but also of wood and of earth, and some to honor and some to dishonor. If a man therefore purge himself from these, he shall be a vessel unto honor, sanctified, and meet for the master's use, and prepare unto every good work. Wow. And prepare unto every good work. And prepare for every good work. Mikunim die beye wondia dada. Mikunim die ye memadia ampa. Mikunim die ye memadia ampa. Semiara de mi ma mesaswa. Ikunim die nebremimo. Ikunim die ye memadia dada. Semiara de mi ma mesaswa. Ikunim die nebremimo. Ikunim die wohoda mamema. Ikunim die eye memadia. Anopena yenina yereshe se ofi kesimu ene munchishei. Ofi kesimu munchishei. 2 Timothy chapter 2 20 to 21. 2 Timothy chapter 2 20 to 21. And na yegusu ekano. 2 Timothy chapter number 2 20 to 21. 2 Timothy chapter 2 verse 20 to 21. 20 to 21. Ena yegusu ereshe anopai na yeje erade dise erade namso eni embekasa. Yeje erade dise erade namso bema yate nadom eni nitumi ensa ewo Jesu Kristo dimu. Yeje tum se erade befa so ama ne basa ayekese ama yen. Etiano payna minu nina yetie nia Bible kan nia Bible aka nia Bible akuturo na orika ofikesi emu asem na anope yerehwe se Awurade asem a ode amayen yi ofikesi no ne nhihye eteden ne susui eteden kwan benso ena Awurade pese anope yekofa. But in a great house, there are not only vessels. They are not only vessels. Ushe nichi na. Okay. Ushe nichi na. Nichi no. Chi no. Also, in a great house, there are not only vessels of gold, of silver, but also of wood and of earth. In a great house. In a great house. In a great house. Okay. Key in 20, 2 Timothy. What's it? Na efi kesimu. Na efi kesimu inis sikane grete. Mwankwa. Na nuya ne note nso wo mubi na wo bu ebi nso ye
dia wombu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Ose ofikesi mu no enye sika kokko nkuto enye silver nkuto nemum ye wonuya de wo ho wo hwe progression na or started from gold and or the bar silver and or the bar wood and or the bar earth from gold to silver to wood and to earth and Oche say in every house these vessels are there. Fi kesimu bia yewo vessels ebusanfo ene na wotwi yerehwe say yebeye erade agudi sunko a erade be fa yenso na ode ahye no ho anyonyam erade be fa yenso dia ye nyama akese eno ne yerehwe say erade di yembeye ahye ne din anyonyam eti okwan benso ena wode wo ho bɛbɔ afɔre na wayɛ vessel ama Awurade na wɔtwi okwan benso ena wode wo ho besi hɔ sɛ afɔre ama Awurade okwan benso ena abusuani mu no wode wo bɛyɛ vessel ɛwɔ mantam hɔ no wo bɛyɛ vessel wɔ adwumani mu no wo bɛyɛ vessel aware no mu no wo bɛyɛ vessel wuti afiri mu a wo bɛyɛ vessel baby a wuko bia ehye wutim say you are a vessel eno ena no pay yerehwe na Paul nam Timothy so atwenya adwena kwato say fi kasi biara mu no sa vessel no ni twi no ejina ho ma vessel twi no pe baba vessel twi no yeah o si na ifi what the ose twini ose agude ana kuruwa ena ode akyerase eti ose fikrati mu bia yeka kuruwa ana yeka nia impempe yebeka no cap okay cap yeka okay. Cap na chese sa niama yedi yedwuma yi yemu ahoro no say ye the toto bibi to say cap on one okay. Ye gold cap ye silver cap okay. Ye wooden cap okay. And ye dotty cap okay okay na o say some to honor some to dishonor okay some to honor and some to dishonor okay eti sa fikesimu no ya papa mu say okay gold mremu silver mremu nuya emremu na dotin so den so eye de emremu dem momosi ebi wo ho ma nidi okay. Ebi nso nidi ni ho papa eye choice I say onipa ye bibia ye be kan sa asem ye hwe na ansa na obeka sa no na Paulo ene Timothy akasa I 24 ewo niama bi ho na osi verse 21 say if a man eho ena yem fapem no ewo ena anope if a man therefore purge himself from these he shall be a vessel unto honor sanctified and meet for the master's use and be prepared unto every good work. Hallelujah. Amen. Otuaso say flee also youthful lust, but follow righteousness, faith, charity, peace with them that call on the Lord out of a pure heart. Amen. Amen. Sure. Eti eno anopei meno na yeri susu ho na yedwendwen ho osofo solo wasem a okinkan ma emu yede na yenhwe 21 if a man therefore purge himself from these he shall be a vessel unto honor. It was where the can tell say vessels na wo ho na ahoro anan no ebi ye honor ebi ye dishonor. The fe other ma code bia ebe ma wetumi make your choice right. So a man say
versus a honorable, versus a dishonorable, versus a needy one, vessels are needy nehono, and yes, na bossing nemum bibi wa a course Emma a honorable, and bibi also a course Emma versus be a dishonorable, and what say. Therefore, if a man therefore purge, to no if he near maybe say one, he shall be a vessel of honor. Now, say you a vessel of honor, you will be sanctified, and you will be fully built. That's for true. The master's use. That's true. Let's just say master no enye bibia na o use. Anopai mo ma yensusu ho. Osofo woncheche mu o beka den afa nia. Papa asem we die anu so ye de papa anopai. Na otimi hu say in every family even you realize that there are a lot of people who have different character traits, people who have different habits and behavior. But along the line, what you say, Nyankopon says you be say anka you honor them. Hallelujah. Amen. But eto de bia na suban bia obedan edinti no na so suban no ama abrabo na wie peye. To mean say suban bia de be sha abrabo na asem. Say if it become a pattern and a cycle, then God cannot honor you. And God cannot use you as a vessel of honor. For instance, abrabo a eboyi emi asem say o say obi osisu a o say otumi kura ho kakra obi a osisu oberema osisu na o de so nkura ho da baby bia na to petisa. How can the Lord honor you in even a good marriage? That is one of the honor we are talking about. The glory of marriage cannot come around you because ade ebe attract honor no na o pete no to obase akatesia unkata hunsie na fe you are just doing all that. How can the honor and the glory locate you for marriage? 2, oberema we so na o say you need to dress appropriately. Now to face the year to ni ade now to dress by heart. Papa, it doesn't bring honor. Papa, it doesn't bring oberema we so now would dress anyhow so that it doesn't attract honor. And God himself, he does not honor a lifestyle like that. 3, which means say you oberema is now no mon sabon san ya de to go temne do be fie now da go temne. It doesn't attract honor. Akpota shiba na oti ase na we are pure no pe wie numre na obo na ensene twa photo anim na wo na ma bo jewsu yewu no ban na it doesn't attract honor. Hallelujah. So all this lifestyle, all this behavior, and sabra boyi aye boyi, emma oye enonyam she em to abrabo no so ma awade enonyam she en dead you abrabo ni mu. Onti akama ye say anka abrabo na webo no suban bia odi bedan adi na ebe ma awade enonyam she ne ona na waka afa ho no ebe to abrabo no so ana pei say ubo bra na utumu say abrabo no aye nkobesie atara na wai abrabo no won twentwede a like say suban bi nie bia ubonti no and I'm abon to me conkan and then also to me say that life does not attract honor. And also say if you suben bia namu abrabo bia namu and tibia bia namu a em and ready no nyam hye ntumi ntara bono so sa kwanya no na wo ya ready no nyam hye ebetumi ato abrabo no so na abrabo no ayakra behwe. Hallelujah. So it means that in a life, in a family, even in your own destiny, God is expecting you to live a life that will attract honor. Hallelujah. But what you say, maintain my own name, dimbe ne refrain. Ebusia onemu edimben if you offer kwasampania na kwarinsania na but what did I make and I say anampo adwamamboni na sabi dimbi wa what de to ho so it doesn't attract honor and pay me yimpa ye ma wo say ti bia bia wonam suban bia wonam a wontumi njai abrabo won twentwe de odonfo abasan toso na enyi pie na enyi fimu na ne dom a woda to so no and daddy na wotwin and daddy busumi and daddy anopai and daddy na ehima send abrabo no
meye no nyam hye na no nyam hye na aba Kristo do hallelujah nti papa ne krakra ne say your lifestyle is very important for you to be honored. You must stop behavior that does not attract honor. Abrabo bia entimi ma adom shed awade atama no o hyebrem in there na so tumi jai saa yemu no awade abasa beba so o Yesu dim amen. Honor enunyam hye yede etu anamon enunyam eba akura bi so enunyam ba afena bi so enunyam ba obenten enunyam ba asemesi so a eya etoda bi a uwurewure mu a na enye se ono de ye chichiri fi so ne yede to no su pan na mum asedi bi wo ho a obenten no wabɔ ho afɔre ɔde ne ho asi hɔ wadwendwan nneɛma bi watwe ne ho afi nneɛma bi ho nneɛma bi wɔ hɔ a woyɛ ne den ɔmfa ne nsa mfrɛ mu ɔmfa ne ho nkɔ foto mu enti ɛno ɛna adware no na ama enunyam atɔ no so ebusuafo na wɔtwe twa mu na yɛka sɛ yɛde ho ka sɛ Awurade divine connection na Awurade connect yɛ ne yɛkyerɛw sɛ connection biara mu no papa ɛwɔ wo ho no ɛna ɛbɔ wo ho dawuru papa ɛwɔ wo ho ne yɛbɛtumi de akɔnɛtew ɛno nti na wɔtwe honor fi biara mu no osi yɛwɔ vessels ahoro yɛwɔ kuruwa ahoro wɔ fie ne mu ebi yɛ sika kɔkɔɔ ebi yɛ dwetɛ ebi nso yɛ nnua ebi nso yɛ dɔte yew na nea meda ne sɛ nea ɔtew ne ho no ɛyɛ sika kɔkɔɔ na ɛho ntew obi ma cap na yɛ gold cap na no yɛ nyanya unum so a obrɛ papa sɛ ɛyɛ dua cap na anu yɛ nyanya unum so a ofele at home eti ahotew no you may be of a very good substance but sɛ ahotew ni hɔ a wo ho betumi ayɛ fɛ paa udina hɔ woyɛ wura w'anim da hɔ wo ho yɛ fɛ nanso ɔbra ne nyɛ papa wudu tuamona bɔne a ɛremmoa wo wobetumi yɛ abrante wowɔ body wogyina so kama sɛ wantutu anamɔmpa a ɔna yɛ ka ho asɛm yi ɛbɛyɛ den wopia a obi ahu sɛ onunyamfo na ɛbɛyɛ nanso wokɔyɛ pɛbɛ bo sɛ o masa to adwene mu ayi hwɛ wode fama no fa eduma ne hyɛ ne nsa obehu baabi ɔde bɛfa ɔde fa ho kɔbɔdo no obewia wo sika nyinaa ɔde ebusuafo yɛnhwɛ ne yɛhu sɛ nea yɛde yɛ biara ɛyɛ aba yɛde dua. I chanced on a message some time ago that life is a seed. Life is a seed, and everything we do every day is seed. We are seeding every day. Every day, our ways of life, our thinking, our speech, our thoughts, our actions are seeds that are sown every day. So it is a seeding process. Seeding. Everything we are doing is a seed. A seed into woodria. And what do we expect from seeds? Seeds are expected to give us harvest at the appropriate time of accumulation. Eti abana yeri ye every day aba yeri duano. Eye dachi yecha. Also, the secret of your future is hidden in your daily routines. And ebushafo yen hwese da radia sema onam Timothy sori ka che say fishie biara mu no ye wo vessels. Osofo solori kasa no no reka eto de bia yen dressing eto de bia yen kasa eto de bia kwan a ye fa so eye ye niam e wo badwam e wo abonten na obi wo hɔ a oyi ayɛ bi nti me nso medi yɛ bi oyi ayɛ bi ebi a me nso medi yɛ bi nneɛma bebree bi a yɛ friend asuatra yɛsua ma atra obi ɔhɔ bi abɛfa ha abɛyɛ ne ho basaa ɔkɔ no ɛfɛ no na wodi akyi na asetena no ne ɔbra no nea wonim sɛ ɔyɛ okuapem ni ba na bɔse ne kasa ne yɛyɛ a ɔyɛ a ɛma ɛdi obu ɛbrɛ okuapeman wobɛhwɛ no na sese de ne nyinaa toto ase bibia fa mu bi afrafra contamination aba system ne mu bebree pollution yɛafra yɛn ho asɛ yɛn ho
egu ye ho anim ase mountain so baby bia okwaware no waye ne ho basa na wa ba fie ni nyina eno na Paul ka say ana ene nidi beba na ye wa asede den na wori ya ese di nidi brew second half ye di kan atwa adwira koso say ye ma Awurade imman kudimdi emre boni bia obeye bia eti wu nidi so boni biara obeye bia etwe nidi efi wo so aturu bia obetwa bia etwe wo fi nidi ho enkontompo bia obeka bia etwe wo fi nidi ho abusafo anopai Awurade omo aye amen na SSA bribia ye kai na yesre Awurade se omo aye eti anopai empire na ye no ebo ewo nyumba kwa ye boy ni so say we need mercy. We pray for mercy. We pray for mercy. Awurade mayen umobruhunu ento yenso ye kaka mobruhunu an yesre onyame mobruhunu ensra yen Awurade mobruhunu ensra yen amen Awurade mobruhunu ensra yen amen. Pour out mercy by your love upon Awurade mobruhunu engu yenso ne bia me no ka say baby a wakofefa ne ma bia ya fam Awurade oye God that we are in the second half and he's the second chance God almost another chance amen Awurade ma another chance amen na yensanko asem yimu asem no ti o say if therefore a man purge himself from these he shall be a vessel unto honor a man who purge himself he shall be a vessel of honor obehwe Bible ma emra ye di Joseph koto Egypt fumu anana fumu na oni obusuani oni obia wo ho no simple statement amebisa dan nema otumi di ye honor like this honor the gentleman was honorable inside out physically or honorable and inwardly is honorable. Because inwardly on your honorable Bible say na Potiphar yere who sa brantin who ye fe to entice ye no person ye biara so odbetwe no ntimi onana kasama no onana ewo ne ho outwardly no osan will be ewo inwardly na obetie ni kasem o say den na opese me ye na me ye sa boni etia Awurade na owo nyamesuro Jesus okura nyame adombi ene abodin on se esombo se nyame no kura no osom ne bo papa bibia enso wu bia na ojeje mutra bibia ehu ni wo faso no wo ye ne tra se mi nyamesom ho e me faso a mi somo yiye empabo ho e wo me faso a mi somo yiye enti bibia eso wu bia no okwada no okro usomu yiye na wahwe so yiye se me pese me djuma me ye no ehun wo me faso a me hwe so yiye me di so ehun hihye nyina me ye ne pepepe se me ma ho wo me faso a me bomode se me suwo mo yiye wahwe won ne wo hia bia me di aboa won life is just like that whatever you give attention to is what becomes important I like this. It's so whatever you give attention is what you give. It will give you direction. Papa, I like this word. So God bless whatever you give attention to is what gives you direction. Papa, I like it. It's that same thing. Okay. Where your heart is. Well, we need to program ourselves. Papa. Na anope yenhwe na Paul ken say afutu sembeng and the woman betumi afa na okanya now the 22 no say flee also youthful lust free also youthful lust minua meanom ni minua meremanom muntie ni ayeka anope wodi tie yen ewo koman fie wodi tie yen wonam kwanso ne nyina mu no o say yenwan mranti brimu akono na yenni trene gidi odo asumdwe aye nam so frɛ Nyankopɔn
ewo kuma emutilmu. Jesus. We don't just present anything before God. God is holy. Na edifo ni nyamema wo frɛ no no ɛsɛ wo ma trene ɛne kronkron ye ɛyɛ adwuma. Onyame dɔ ɛyɛ kɛse. Na mmom so ɔdɔ yi ɛna ɛsɛ sɛ me no ye di akyi. Ɔsɔfo wo input foforo ɛwɔ yɛn nsɛm a yɛgu so rehwɛ vessels. Papa no pay wasɛm yi emu da hɔ mu nyina. Onyame asɛm yi. Na nyame asɛm a nyame de ama wo sɛ mfa ma etiefo ana pay emu da hɔ na sense okra 20 na fie bia mu sɛ fie bia sɛ busua bia mu na ɔka wasa asɛm. Busua bia mu. Ɛno nti na busua bi biara obenya akonya sɛ obɛ power ne ho akyi. Efisa ɛyɛ nyama ya bobo so nyina Awurade be ma na yɛ busua ti obɛkron obɛkɛse obɛso paa wɔ busua nim Awurade de busua no bɛhyɛ wo nsa ade nti a wo hu sɛ wapa wo nema yɛ nyina akyi na wo de wo ho ato no so ɛni nto ma wani mu ngu ase anapɛ ɛmfa wo nema bi a wayɛ atwam ɛmfa wo no bi a na wo yɛ ana suba mi na wo na mu sɛ obe pause asuban na chi obe jais asuban na na do ho beto Awurade so na ɔdomfo no ayi ohumabo ayi wafiri mu ni a de Awurade aka fa ho ni na beba mu nkom hye Awurade aka to abrabɔ so na o hye bra so de be daddy sometimes no obi wo ha kwa asɔre ko tie mpa ebo ko bɔ mpaye ɛkɔ ɛhye no nkom 20 years nkom hye ni mbam 50 years nkom hye ni mbam 10 years nkom hye ni mbam already Awurade na me bɔ mpaye a me hu hwe na bisa abrabɔ ben na obɔ suban ben na o daddy na commission na Awurade aka to so na baby and sometimes no anything that is our own fault Awurade ka so be tria say oye suban bi o da suban bi edi na o ma abrabɔ training na abrabɔ pa me gidi say be chance abam wonim say Joseph say anka man ho kwan na nkone Potiphar ne yere da ya ka be din san ko be tuma ohene because it will be eating against him in a way ebe ye nhyeso bi ama no a ori pia na hye no so enam say suban bi a yedinam munti no Awurade bo hya wakato e de din say be dan adi Awurade hu ye mobɔ anopai na suban bi enamu nanto bi enamu abrabo bi ye bɔ a ene Awurade emra mfata Awurade hu ye wole ntumi nsesa na ntumi nko kan abrabo mu se na be de Awurade aka fa ye ho no ebetima da adi ebusua enye say the bia you can go to the church and you can be anointed like a chicken from Frankie's, nothing can happen to you. That's because your life cycle, your lifestyle, your behavior abrabo bo enye abrabo training enye abrabo pa and don't you know the honor that God wants to put upon your life, it's difficult for it to come. I pray, let me tell you that the next 6 months ahead of us, ahead of us, Awurade ma suban bia odonfo no ma adom ye chambo suban bia ebe ma dia Awurade aka fa ho afi no ebe ba daadi abamu wo Yesu Kristo di nimu amen. Asitrapa akofa erefie abroda sani asitrapa Etisen obrei anamon ya yetu yekone den na wotwe foforo ni obetumi etu anamon foforo na yeka se nia wuri ye bia manokwaredi eni wanim kan na ona yerika wasemu ene wonanto enedai yefi na wotwe foforo ase Awurade ema ye honorable honorable not in as a title but honorable as a character and honorable as a trait of lifestyle obedanedi Yekau say 0551667755 0270191971 ubetumi afre abo 541 anopei sima aduana baako apa ho nonum na ubetumi nso afre na wo so wakyere wadwene ubetumi afre say asɛm atache o wasua bibia fim what bibia senso opese wo so ofre kyere wadwene ya yebue kwan ato ho amasa adwumadi ni nyina
Penisuna nyabo frepim. Onipa beni akonim. Ofrefo di kan wa line so. Ya ma kwa baba okuma 97.1. Nani asunje nkam. Enka wo so. Ma do so Joanna ni. Joanna nyamisha. Nyamisha. Papa, asma mo kan ni kwa. The focus really is in fact is him. The eyi kiresi ba. Emaya. Ebe ma ti bi e wu mu a. Ense din kan ni bi sai. Yes, amen. Na bi na bi na ni ya. Bebe na family. Give you a disease after. Upon some. Namisha Monso. Yeah, the radius is our friend, a radical pa. Yo. At this time, we'll be out in the mountain. At this time. Wahine nana. Na no pay at the same. Yeah, the radius. And the topic is so fine. Maybe big me who say me honorable one of them. Amen. Sada Yeshe. Sada. To be a which is sad in the tomb. The way honorable. Last week, Saturday, Ponga Ibia man papa. The radius. Madi be an me bon pie. Abu Dufe. Me a Martin. Better like was it? Tell me a minute that you have a casa ever. It's very true. The radius pa. You are a casa of Davicha on come so. Also, obey to me after 0551667755 and 0270191971. Then anope ye kai will say, Onyankopon asem yedi anamon na ma ono Onyankopon etumi aboa yen. Onyame asem yedi anamon na ama wetumi aka yen. Yepese yeti nyame biase se Awurade betumi edin kunim amaye obetumi edin kunim amaye yawo ofrefo foforo wo line so yama wakaba okuman 97.1. Hello. Asunje kamo. Enkan so mama shira mama to be ana make so man so mama to be a MAMFE. Oh. Dama se papa na something chiremu no. Eh be dadodo. Nim say ye tiefu nyina so de. If you say man chire ye niam ahoro and kwan a ye mfa so. Ipa bebre me pai body so be you know, someone bad no fed to ya na mon. And ye na hunya ni ya hode ni ya ho friend ni bi na be bi. Na mum shawabra bonus ni ya wona ye no o fata. We say urade. We say oh ye o. Could have different anasa. Oh ye wade ya eso bo. Urade Nyankopon omoayen. Then ya mwede kaga ka unyame mobro hun toyanso. Na yenna so pano so yen ya fata and number especially babuno ngabra boy ada ya mawiro humi ho na mi ho ngade boy na so mi tonga so ya da masi de bia na pa some party say me pa body say babuno ni na chi bi ba ye na won fa bobra na sheja bia nyu jam no nga ya dia eso bo ufite
Meda mo ase. Ya bi shira. Nhyira wo nso. Yɛda ase paa sɛ wafrɛ. Mi wo munne enu chire mere yo iradi beye mi won sentreni wona bripe bi awa shisha mami enu ana Wotu betumi afrɛ 0551667755 ana 0270191971 na kakra wote nea wodi ato kotodwom a wode bɛnantew no woni etiefo akyɛ ebia na wodi a wote no ɛno be make meaning ama obi a oritie yɛn anɔpa yi yɛn kai sɛ Awurade asɛm de ɛba na ɛbɛyɛ ni nti ɔno Awurade ɛsomae Awurade onhyira bebree aha ɛyɛ 97.1 Anidaso Bere ɛna yegusu eritie yɛfa eyintwam sɛ na wɔtwi nyinaa de nnwumadi bebree titiriw ɛne kwasida a ɛyɛ yɛka no centenary climax ɛyɛ asida ɛnɛ anɔpa yi nɔnkono a kosi nɔn abiesa de ɛyɛ kitikiti ɛwɔ Grace anɔpa yi the anointing for mollification. Anointing for mollification. Very anointing important. for mollification. Enti yesi nia den ebia asitene honorable who asem in the house of honor and dishonor. Ebia niame bi kwaso wasitema ama waye dishonorable esubem bi untumi nyai. Jesus. Ayeden chen. Mollification means to soften the ground. Soften the ground of moral life so that your moral life can take the right shape. Amen. Come for anointing for mollification. Amen. Nia ayeden no nia ye can say and holiday and a holiday. The prayer of the church for you and that day and say may the Lord soften every hard ground. So you come for the anointing for mollification. Say 1st July, you commanding the month, you bompai every July mono, moti say nyame yaduma ene dai ene joda fofi dai yebeye anointing service. Non kono wa kosi no biesa bra na Awurade mfa nensa enkan na nia ayeden no enye soft asetna pa ne obra pa enka ho bi na nea untumi nyɛ no addiction ɛne nneɛma bi saa no Awurade fa ne nsa nka wo na watumi ayɛ ahyɛ Awurade din ɛne onyam. Yɛka yɛn ho sɛ Awurade bɔhyɛ bɛbɛ mu na agyina na yɛn so kwan a yɛbɛfa so atu anamɔn ne kwan a yɛbɛfa so ɛne ɔno Awurade ananto no ɛno bɛkyerɛ nti yɛn bere no anya asi na nyame yadom a yɛbɛtu adwumadi so ɛna nea yɛka yɛ wo ɛne sɛ bɔ mmɔden sɛ wobɛyɛ honorable ɛmede sɛ yenu abema ba ko first on do nim so your honorable dada say no ni wo utima na che say bia bibia wo ye bia no very careful be careful say me honorable nti eyide emfatame kwan bensu na say honorable me koda gotem kwan bensu na honorable as say me waste me sikasa na da me ho akere me kwan bensu na honorable as say me report too late to adwumam na da I say da query yɛnhwɛ in asitena yi na wɔtwi na second half yi na yɛhwehwɛ ne sɛ Awurade de wobɛkɔ kan paa yɛmmɔ ɔbra a ɛbɛma nyame nsa ɛne ne nhyira ayɛ kɛse ɛwɔ yɛn so sɛnea wonim no Anidaso Bere bɛsan atoa so ɔkyena dwumadi bebree na ɛbɛkɔ so ɛnɛ da yi na yɛsrɛ Awurade sɛ kɔ so ama wafiri ni na ɔkoma 97.1 na dwumadi biara a ɛrekɔ so wɔ ha no yɛnim sɛ yɛahyehyɛ sɛ ebema wa yinhyira bebree na kai sɛ nonkron pɛpɛpɛpɛpɛ nte no nsia bɛbɔ 3 hours time wobɛba na bibi asisi ne emede ɛwɔ anointing no the anointing horn na anointing gum na yɛde ka no direct somewhere horn ni bi nti sɛ power
power womb ye bottle money ye horn nankasa katoda horn of our oil akawa na we say mazua Erade speed Erade ma wa contem baby ho ye den no obedu ho no na aye fa ban na ukọ obenti ane ho ye den no si mede me mobi ntwam no na Erade aye ne mmerɛw wa aye ne mmerɛw no wa or the signature no ne stamp na siso na ni beba no so no wa ye awie isan se nyame nsa na ebeye anope ma yin na yin hia ewo Grace Presby na yen share the anointing for mollification walk through enya dia your ba betina se na wabedi 1 hour ana udu ha papa na waje udi na ukọ udu ha na waje na ukọ udu ha waje udi wa udu ha na ya frɛ waba yenu wa bompai no ma anointing na ukọ nti walk through anointing service onyame onhira abusuafo na yenkoso mfa ye ho nhye dwumadi mu na Erade enye nhira ma ye onyame ka ho na me yadoma osofo can we final words na my final word is no matter how powerful your perfume is, if you are smelling and you put your perfume on it, you still smell. That's great. For instance, with the Kobe and our money ashwatarim, Kobe ni rebon. Also, with the perfume kuguso. We are there and bon. It means that your character, your old habit, your character, you must stop it. Yeah. Before that honor God is talking about can come upon you. Amen. That's a very powerful one. You should say Yamisha. Yamisha every time for also for Solomon Boatin and Oteni Kan na Minso Medin de also for Nat Kings. You incoming district minister. How the Yamiason for Radisha Emma district and local council of churches. Sorry, work Akropong and in Miami, Ghana, West Africa, we are Fanani na Mutiyem, Yama Munina, and Masofo, Yamam, Radinshira, and Rade Adam and come on second half week, Nadina and Koji. Yedin Chakese Emma, Yen Presbytery chairperson, Radidina Yejuma Bibre, Reverend I.D. Asare. Yes, Radin Koso in Yen Casino Nominum. Yen Papa and also consultant and a great motivation to Okapemai Evangelist Dr. E.A. Abofe and Adofunina Radin Shiramo. Yes, Radin Koson Kamuho na Radin Koson Nomo na Ebesan Eshiabu. Aha Eyokuma 97.1 na Yekan say Ensi Uyiye and a day. Nya akwa ye bia Erade ma na nunyam enka wo ho na omma inhyire biara wo hwehwe no wonsa atumi aka kai say ene holiday obehwe careful nya akwa ye bia no obehwe careful say at the end of the day no bibi boni bi enkosi anyidi na akwa ja do it in moderation na hu say obehwe na obeba no na sebe undi dam ye obebi nto chimaye na nini na ye de ahye Erade nunyam. It's answer after ene ochina obekwa adwuma. You need your strength, you need your health for life. Erade kan ye ho ye besen ye hia biom. Erade adom entome na oso na ye fa nhye ne die nunyam da. Amen. Ayamame.